Abra. What's the assembly how I catch me? Never tell me my own carry. Huh? I did so the catch me. Adasa. Abra. Atwebonya bentrimpa. Atwebonya ba wo trim. Nyawu amedi. Abra. E penisi me komiti mo pro. So wan to ya den so a. Wonya no aduru. We afu we nke kaw aso wan afie wo sen a. Obi ohu. Mesro. E ye den esi. E ye den. Adasa. Ontimasio. Eye me yankasa. Me ho benewa. Me bisemi dio. Bisemi kumbenewa. Dentina benewa betumi aye me sei. Je plotte no de yo. Adasa. Abra. Obeje di se. Fusu be pay me. Ya ifusu. Ai. Na ye den. Na benewa na be ka kire me sei. Fusu nya be me se me ne netina. Me ne bobra opema ene krumi ade. Say oni na ho hwe nti ma menti ase ma no. Adasa. Jechi na benewa ne twempe na so wa woni tua. Ene kure. Ti adewe enye ya so wa danfo mafa ose minua no mafa ose mi moja o na otumi di mawuse ya Abra ya me ya we enter so gidi wi first of all once am abufu a ubru kro what I say man yes bia no ese awi atwam ebi mpo a na ye wodo makoma nhye sempa asemke bia uyonku wa se wan kire fusu ana ka wo pwa na wo kodi bu a ebi na onim de ba ebi na ye wuwom what I say ebi ho so bia de kuze ba obi anim obi ni mo kina asem ntia wan sa no e ba na hawo why ni ewu na wo yam de benya ate bra isere wate besere tini fanchen fache uda semcha mfawe nche adasa so me modu eye me ya iti wa me musaw saka woni didi wan ka bere wode an kan wode nti no wo se me fanchen me boa adasa me ntumi o we de kura ese bio abra isere de o modere mo mu nko ya kare bo ban ebi kura na wo ko be yi papa ide ama wo unu yam de benyo to besere why if you trim ma we ni trim de what besere Ndoya Apava. ya media Na tebo kode. Woni chine Nkomana me ni difati wa ho. Ze no wo kase. Wonti me kan me chen wa bra. Me ne papa na wo tete ne nka sai. Ya na jasi. Tini kwa no woni na ko din kono se. Kwan da wona obetini ni ma do sina. Na wa ba yi bi on se ni tini ja on kan. Na nje bi ma o. Ya komo ni Sa. Oh, sanka mi wi anan kan. O de kobra. Right. Ne kwa da si. On fi. Last Ndewa. Sasa yeye jumande menijo pao. Ejabende. Wewe masomo ni augo sana. Eshe. Utefa kwa atu adi yeso. Na ka huza no mantu a obuada. Nti ya ma ye bemba yeso dia o se me so me ni fifi na. Andi oboy. Odi BSc. Nti na de bia mi si hei. Mande. No so here. Na no was the me who said ono baby assistant. Hey.
Oba asem na abeka na hai. Na so we woni msam de fu aya ni. Oba am do no ne ja. Ohi asem ti. Aja me ho. Akodi ode me ho achi. Nti ere me duru me ho me oba asem de wada roma. Ya kwa bi me ntwa ma akwam na se de. Ya ankonam. Na tell ba bi oni me ho. Yeah, right. We dey say yes here. And then for say so if I ba onu so be one. It is a for free why. What's the one na mo for? E bi anafo aba wa kwema. Nka nyema be best. E to dey o say what na na no mase. Ere na no mu ni mu ho hwe. Akoma tie ho ya o. Ofo akoma ma obi da ron. Ado akoma ma obi da nka be hu de ni. Waja me owe odi atom ya da. Say ni na yi ni sem. Nti asoma wo kendi. So hu di. Na so say for wa yo obi dia. So what's also prove for. Na no mbeche. Ai. Nti maya eboku ma bebe ibe wanjo wo dia. Na me meduma. Ntasam. Ba ye idi asa na de atwa so pa. Ale na aye ye no. Ne mo mi ase bia wo. Adonga. Se ba me meduma wati. Na open me other just say. Aya wa tu de ya ma me se de me sa. Nka maji ni so. Aya ma me sa. Ai. Mata. Abo. Amen. Mebo. Hey, Anaja ase. Nanae. Siawo. Ya me de. Oh, mami mo akunya ntra. Mama family. Oh. We de, me ntra wo ya so, wadaro ma. Gem. Nanae. Ibi fi ha de o ma hada. Ne de, watu wan we de mpofiri mu pa. Wadaro ma de na de onam. We dey hu me ha anya bone. Na ne say say me ware nana. Na akoye me nko anso na me wo fie ho no. Ti na me pe afna obeka me ho aboabo no wade yom. Na me de mani tutu ye no so. Ti wa na me ne di nkomo. Me ne di nkomo no so ka kire me say on ti me mfa ne pe e metena me nchen. E san say na wo fo free mu no. Eye ni papa nia. Wona wo hwe no. Ti bibie ni a me ne wo meka ti de obeka no. Na ono so hu de obey. Na me say ne sa de ama memra na me fa metu anim say e kwan da ho no say metimi na tena. Ti ready eno enti na me na. Oh, mi raire. Ina je so bo mama ni ansa. Sabi mpedua sempani se akoko okwan se ya odan sansa. Odan sansa enti. Sansa mona mane na wafa ne ba. Wafa ne ba wie no ansa no de akire se wei na me yiye. Eti ni kwan se o ka bibi kire me ansa na wafa tiwa. Ura kuro yi ne dia. Ne yire no. Eti kuro mu bibia ya wo dia. Why say abimu? Wo hwe fom a de wo sabe soso bia no o tamba obo. E kwan da ho mi raire. Oh. Fa no, fa ne ani a wo pe. Yes, we dey me da se. Nasi mi raire. Mate. Nasi. Mate. You. Me da se paranso. Say me kan wan twema no awofom. Baby, me e da twa no wofom. Ensi kura da. Nti mi raire. Ko fa ne ani a wo pe. Wati? Mate. Oh ya nyini wa wonsem. Fa no ko ani a wo pe. Ato mate. You. Yo, elie, mesre kwan. Ma ekwan no wenim. Oh. Na me mas mi raire. Oh. Okay. Elie. Yo. I didn't know the Quafum, the Bana,
Obana so Obamachi. I'm really a man, so cry, remember, one bit here, the Kunja. Or therefore, friend, you buy a call. Ample. I don't know. Then I'll any brief for sir. Amy, Any bloody. what do you want to ask me? Okay, you will say. The free say I didn't idea. I need to whom. The canny per whom I saw me in the Pahunu cake. Oh, money, me bush and food, a baby mammy. Wait a minute here. What you here? I be mammy drink one. So they don't. Means the other mouth think contain our friend some in the brief. Zappa Pepe. Meaning in Yachumu. Me am poor, in Yachumu. That there be a menamour, I didn't find the end. I didn't see an idea woman. I could not say many a demand. Near Chinchim inside Giamon. I'm sorry, I'm Sophia, and I'm a coto sorry. Nanam Kurano because may not be money with him. Said the Atiam, Sahana Mayer. Means in the mouth in one. While Brahagi a dear woman, dear mouth. Tabida, and to get me off from it and be any Pabonini, many brother after me. Leaving our and money. Martin Dalma, but the one was name on tea in the year. Send me well whom is in me young. She appointing swimmy ya, me de bayano. Anam de bayo. Opesa me false away appointing swing. Me false appointing swing. Fatu trim. Never bemuso. Yeah, Madama, so where we Maybe no one thing I'm from. and you mess the coin. Upon walking in this one. What's up? Then it's hard. It's well when I will chew my code. Only me as I saw the chair. Oh, who could train away and answer so that if you ask me Paboni, or Janoa Brian Pamon. Now, I now see you. I'm out the quarter of them. The moon, papa. A yes, away. It did die away. I just said the prayer. Bewa. Men are with them any more cats and some fool we see a chairman. Ah, Bewa, my miss out. I always say, we are damn sling or dinner one. Elsa, men I'm a demi and I'm some warrior. Not some warrior or dinner one, or some the same. Ah, something who with the action was saying, maybe see you to the mechanic. And maybe see you with that. I can't say me sure, me so good move. Me, I'm over to me the ones I can watch it. Agopia. Amen. Hey! Yeah. Asansa. Therefore, no. Cham. Yeah, therefore. Hey! Oh, I hear Patal. And that's it. When you say the body, I mean to more than you, the body you recognize my enemy. But I be to die. Let's annoy any young Sound perfect. Oh, my idea. He knew Patal. I said, being Subaquamo. Any bucula. Oh, Until to baby. Until to baby, no, dear. 24 and the Azuna who so. And you cry. And your wa. Like a henny, when Wabuami. Quite fast was say, Baby Ding, Menoa. So, I said, 24 and then small. But I said, it's no, I said, there's a city. Just a minute of the walk, not the ocean. Sansa. Yeah. Sansa. No.
Como. Sa. Kasa mitiro. Se me no aye dwumache. Nukre. Onya me boneda. Se me kama se match wa ha me. Me jodi. Sa. O mama se mu pieda. Na oni ndi oho. Sa kasa. Sansa me pese yekrum ho. Pese me di hino ho. Oso di hino ho. Asa ukrum ho no so no. Afune so ni ya imaja. Ene be meja. Na de. Ene se na yi. Ani de no kure. Na so mpanimfo kura kan say ada ntoma. So ntimi da ne ho. So na mamile nso ebetima sesa. Mamile betima dane. Nukre, yo kan nukre. Oso kwa de afune mum de ke be fata pa. So Sanse afade ni ohunya de ubi. na sa akoya de se. Wo ya de se. Nse pa se otra ko ni so yo ohunya. E fata o. Anu na ye me da dwunu. Dwunu won sa me da me na. Me ni ji ahini ho pa. E fo na no. No. Azamo. No de be. Ojidi. No de be. Ati. Wakana. Ati. No de be. De menso. Ati. Ora tu mani mun kwani. Ati. Ya bi. Asansa. Me jodi. Ode no pa. Nso. Ode no ho de ba ko pe. Asansa. Ode no. Akwa ba. Ya. Lebu sabi. Kwanso de bako. Asa ode nkrema se mefa onya bi. Egu ubuni. Nti mi da so na mtende. Ade achi de mefa mo na na. Mi bo ma nese. Do ma ko ubuni. No entra mbai. Oni yen. Yo, me da se pa. Ani sumpa. Onde sum. Ode no. Asa ode tumani ahini asin ode tumani. Na mi bisa se akosi se. Waka sampa. Da dwene ho me hu kwan me fa so a me di hinu okure mu. Ayi ma dwene. Me da kura me na. One o mo mpeni foni kasa yi. Uno mo kana kwesi sai. Ode no. One baby. Ode no. Sa ko bon. Ode kwa dwene. Ujidi. Ko da dwene. No me na de fofo. Sa. Ni di adwene no ka kire me. Sa dwene na inai. Hanya baby a ebitima tena edizango mo. Uposo che se dan wa so. Da wa so pepe. Atwas. So just. Ika boa yempe baby tena. Baby mo tena. Yes, ahani yo so betena. Ono. Sa. Ndo ba hanwa. Ngomona mno betino. Emudu pa. Ntina aka azam Sampe. Na ditini. Ahini na semno. Yebi pimba ekobase ndifo so onana hema ontimi mu oman. Na ontimi mu koni. Omo de metro. Akobane sade ya o message ya so o mompe ohene. Emisi akona no so. Na se metu wasi ya. Yenye bibia. Ebe me aka sana na hema mo na homo. Mo de. Ontimi mu oman ni. Na de ne be. Eno na ya semno. Ebe bo na se. Tise oyini etukuru. Oyini etukuru. Ti se. Eso oyini de na se. Oyini etukuru dia. Basa na ani be makwan abem se omunyere. Omunsi ohini dwa. Wadwene mu do. Asma wa kan to asumu pa. Baba. Ifise na. Me chance bi dabi. Ko se otna akuna no so. Na kura sansa. Wadwene mu do pa. Waya die. Na de. Me dia dwene di am se na na de ma. Sa. Na de bitima ni se. Tise ipo wu kuni. Eso ye ne die. Ekugungun ka ho. Pepe. Ati waka mate. Chiame. Me hu dwuma e be di afa ho. Na ka do di jamami. Mate. Ni mu kwa me fa so ato bia ka me ho a. Mate. E be di sa aduma. Mate. Ode no. Etu bi no di sanko mo no. Nti won ka bi. Asonsa. No kre. Ami jesi a ni sensem na ya timeni so. Ara
ade bɛ na bɔ so ade ho ahu sɛ me nua mpɔn na ɛpɛni na me yɛ ketewa ko yi we nyina wie na sɛ ɛkɔba sɛ ɔmo de ma panyin na ɛde nso apanyin na ɔso ɔmo de ma ɛsa na ma brego bɛma si so ɛnwi ansa na ɔbɛha mo sɛ wosi gyan bi sɛ ɔbɛyɛ bibisi a ɛsɛ ɔkyerɛ nkete na wogyina so na ɔyɛ ɛsan so woyɛ bɛma ne ho me ma yɛ no wote ase te si a ne me ɔkan ɛsɛ ɔde wadoma me so wote ase sɛ mpanyinfo no kɔ agye tom sɛ ɔmbɛsi hene a ka wo sɛ wowɔ biribiaa sika wɔ hɔ wobɛtumi ahyɛ ɔmo fom ama ɔmo de wasi adeɛ so ne wo kan no de ɛwɔ mu nanso wobɛtumi kɔ ade sika ahyɛ obi afunu ɛwɔ biribi ho nso womfi wobɛtumi agye ɔmmoa ti ɔsɛ sisi a ɔpa hwee ɛhyɛ gu hɔ si a na hwɛ ɛmmoa bɛba ho no de obi apɛdeɛ de wo obi apɛ baabi a ɛwɔ dɛ na de yɛnwene ho mmienu sɛ kɔba sɛ mehyɛ ɔmo afunu na ɔmo amfi ni a ɛbɛyɛ nde waka sɛ no nanso no ne sɛ biribi ahyɛ me nsa wogye di ɛkyerɛ di adɛn na wobɛyɛ sɛ ɔba sɛ wonambɔ no bɛsi so kora no meyɛ ne frɛ wogye di yɛ ne frɛ ma wɔbɛtena so ate sane sɛ adedi no ɛsɛ ɔno bɔtena so ate sɛ fata wo ate sɛ ɔdɛka wakoma to da wano ase mɛyɛ biribiaa yɛmmɔ nananom mpae sansa bɛhyɛ wo bɔ sɛ wotumi ma mebɛdi hene no a tumi boa me ma dwokoma yɛdi ɛkɔ so a mokuro mu bɛmo ayɛ defo asen wɔ biara sɛ wogye mɛdi ɔwadan mendɛ wotumi wotumi ayɛ amena borɔ so sansa ɔde no mewɔ sika o ebia sɛnea mesi wɔ sika no wokora wohu ne saa me maame sɛnea mesi wɔ sika no me maame nkora anim sɛ mewɔ sika saa ɛyɛ ɔde no ɔmu nim sɛ ani mewɔ sika papa ɛsɛ kɛsika deɛ ɔtene ka ɔtene pampa sɛnea ɔmu hu nnɛ tra saa tumi serɛ wo sɛ wotumi yɛ ma me a ɛde ani sika ɛmu ani agye ka wakoma to yɛ mate sɛ yɛdi ka kasa bebree mmaka kyerɛ so sɛ gyebedi na mɛpɛ obi so aka me ho na meyɛdi sɛ adwuma no ka mebɛbu saa koraa ma ne haw mɛdi ho dwuma wi dadaada nti ma ne haw mate ɛhia sɛ wobɛhu sɛ dwumadeɛ no ɛhyɛ aseɛ mate nti ma ne haw koraa na asɛm kakra bɛkyerɛ m'adwene wɔn sɛ wotaa de mmoa ɛba me hɔ na ɛsi a no kɔdi saa adwuma yi na obi hu a ɛnyɛ nkɔ ha adwene ɔde no mefa saa adwene nyinaa no na susu adwene foforɔ so aka ho sɛ ɔte ase ɛsiane sɛ sɛ mahwe yi a ɛbɛyɛ mfɔnso nti sɛ wokɔku obi anaasɛ wokɔdi awu a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ade a nipa bi ɛhu nti sɛ anim kata koraa na bɛpɛ koraa no ɛnoa no no wadwene mu dɔ ɛnoa no ɛnoa no yɛde nkatanimu no so fo anim obiara ho nipa na mebɛyɛ sɛ adwuma nyinaa no maka sɛ no mate yɛabɔ yɛ ho mate ɔyɛ adeɛ yɛabɔ yɛ ho paa saa dɔ wase ɔwadan ɔwadan nkasa koraa yɛ biribiara kama so deɛ wodaada ka wakoma to yi sansa dɛfo wonim biribi akɔnya no kuna sansa dɛfo nkɔmmɔ wɔ hɔ paa nti na mesoma anantwi sɛ ɔmɛfrɛ me nua wo ɔdi kan ɛsaa da wase ɛna fam nea wayɛ ama me na ɛma ni so paa na medi ka aka kyerɛ sɛ mɛhye wɔ animuonyam bɔhyɛ a mahyɛ wo biara baako kora ne ho abɛkam wonim deɛ mɛtumi ayɛ ɔwadan medwodi dodo na mpanyinfoɔ so aka sɛ ewiase no na wawe kɔtɔ ɔsɛ kɔbɛwe koraa nyina akyi dedeede no ɛma hohoahoa sɛ ɔwɔ gyidie wɔ mu ɔmedwodi meda wase sɛ mene ɔnante ate nneɛma bebree no ayɛma me so ka sɛ wobɛdi wobɔhyɛ so a ɛho nyia sɛ medi ho akyi no sɛ wohyɛ bɔ a wodi so asansa
adeɛ asɛm baako wɔ hɔ a mepɛ sɛ woyɛ boa me. Ɛni ani tia mabɛdi wɔ hene. Sɛ sɛ menya obi a ɔbɛbɔ me ho ban. Na sɛ yɛkeka me kaaka m'ani a wo ne nipa a mewɔ gyidie wɔ mu. Film na tenten a m'anim san unti menya amane da. Wa kuro yɛ nti nhyia akwanhyia bia na masɛm ɛnkɔ abɔntene. Unti ana mewɔ gyidie kɛse wɔ mu. Onse Elias na nanu maka sindi se ansana ubeka na hinta smatro anani kokoma smatro na se nipa no ojiudi bebre Kura esanse hinta basem no so beka na hinta smatro wa no osusu ahwe omudro ene osuban ansana no odi san koma obi kada smatro bi kwa if so on person na no le timo asema na se ne bota bi bekwa bonti sa wajima dia che ena on dem titi ni sama no enetro na me da boko ntino mo ni bi eni na de echima bi kakra bi eye on se komu mi fi komu na patran ko ne oba hema na o me dimo tumi se obi mi fi boko de bi se na obebo o de afo ho ba eno ni ade a e ha mi kakra asanza defo e mane hawo atrankonya no de me pɛ me ma pɛ de yɛ ma hyɛ de de me pɛ na wo so mo yɛ ma me ni wo gidie wɔ mu ti na mpɛ sɛ wo hu nipa a wo eme sa to mu ni hwe ka o mu ni hu hwe ka ni mu ni kyerɛkyerɛ mu bia je no kwa de mane hawo no defo we de me nka se me sa ma chi akofie akodwene ho na me de mo bi abro emprempren ya defo majatu emprempren ya majatu that's it yeah.